Pimpini patra pan kwa chidi ama. Eni tribi bedi ampon kotwa meduasa so bi nkan sefro ntafre. Na kokwa na nsia oye kokwa na nya tie. Utu no kotoku mu asitumu nyansa na ayu nsa so a na wayi mu nyansa. Okokan sefro ntafre no mseja ku faka o asmin faka san. Pimpini patra pan kwa chidi ama ni tribi bedi ampon. Mani twa so osan na metena sna so nyehu se wafo hye mentem ha na we sorry. Me man say koko set me baby abofo ho no ho na metena. Eti manya gi adwa die ene ya bebu akansie. Enche kura na me de enuafo na na atatwebo akudua. Yenye na nakudua aw free mu ne mama mienu abebu obra mu. Se masan betena omo nchen. Anwasa mi se me didi ni ba na masesa no. Maye mami adwoa na maye mami ama ana adwoa. Me pa cha wudin di se. Efremi Amakodua. Amakodua. Me hu se watu dini se nyame ye hwe mabedwafo nso omo hwe wani bodi nka kire. Idin di Amakodua abedwafo. Ena maame ye. So Efremi Nanaba Mansa Kodua. Tuni Amakodua adwoa mansa. Pia wabusia ye kese Nana Kodua oyobi a eba abebu a ye ni na diduma yie pa enti ade a Nana gija ye be osahene din ame wo no Nana na de maame 2019 no odi abasobo no maame Peace FM enti obi a oti ase nya hye ba ama no se Nana Kodua baba enti no watutu ntoma ani jayo no de na ade ama wale minim se Nana aba mansa o se adwoa Kodua o we de ema monsole na ya santo afọ atu no amfa nko ahayo wode kokun etini atenase ye ba de pre ebe gu fom mini aba sibibi tiro nu apani na no no ka sekatu ani aso ya ketwa ono ya ketwa ni aketwa mi so na ya ketwa won sibi ntiro opani da hu na afrefe jama no sai ne we de e ba si ya ntwetwe so krante ne na kato ni tie makatati awu ye kata de menhwe ne na ye na ye so aye so dai usutwi meso twi bi o se ma menhwa otwi to anuma cha dua so a ojibo panifo se ye pa e be hu nti ne kyekere boa anuma nto a obuada enokre enna pataku owe se pataku edidi menya pataku didi menya ana odidi na etwi na enya tinta na betwa ho eyi esensuo ma pia o abewa bedi twede a na fi na no enna pataku susu oyin frama ntakrabo ntene kankan enokre esuma abewa wi na de okoto de ofa ho be enna be ma okwa yiase a ompe so obebo nsan wabon obebo nsan no na odi asabribri nkrofo ani so asaboni bribri nkrofo ani so udi enibre ehwehwe wo ne ntwi a wayera wo fa ho second time butuo kra wo ko bia ha be ma de obefa oyire wo tiri pia o tenti ya ye njai che pia nya baabi na wani kuma wo so nya baabi na tenti sunti ya ye hye kotohwe che so dadie chenchini ntewe eno na ma ba ma wale oba beifo twetire bia nso suro ayana pia o na wo a wo kra wo hina koda asole ba na ka kire mi o na mi ame no wo hina koda no an ani wo hina suma asem no sha oteshe ma we so ana wo wi na asole ba na ka kire mi se wo no obrimpo bi ne da ka ba wo se dua na do si apenye ye no kure abobi be ka wa no frantuma no frantuma abobi be ka wa no frantuma pia o okonfo so no okonfo bi na ti aga bo nsade esna ne bewu a osu anado no kure okonfo bo ne so watena yarefo ho ama konfo pa beto ne so de yenyi ni mu akokon se si ade atopa na di ade ankoda pakan no kure isa ye so ajai mani kaso njai na wo akokon wakofa wo hinire ye fre wa hinfie se bra ne beyi wa no a okwa na asa bu oto atopa mo nde wa wie da boy cherry to no a eyi na kasa ye mfa topa ewuwu akokon pia o ocheni wu a ne hu ne tenten sanso na ye mfa santen ewuwu adabo yenko yemfa santene sa ehunehuna dabo ene ne ma na twene bo akodi obeka chew se weni bo na etesi so o fa hu dwane owia wasaka chew se ete bi so hu hwie o de de asosi bi anye na nata trobo akodua nso ne ka kire mi se ansa me ye bewo aboa kyekidie panien na ofie nipa eni hu bi ampa ai no ofie nipa hu bi o si etu ama ogire antua entia na wonchi a wusu da na nya da wi umotuom enokure ya oni hwie suru owo abache na obi mo hina pampam da na nya de wo yi ni enokure cha de fensu ye disika ya na de ye ohina
on yentu ne fo no ono no de ne ntoma no agyanan eba nipa mu enukure Achi asem ti na edokoto kwadu a ye jam ho. aha obetwani se enka kokon ni domodi anya ne na nanso adagye adagye Chinjijia nti ye ku aboa so nkoso a ye hwanhwe. epia ya eka etinye ntia enye eka hwe yanku ye na nu minka nkyerɛ ka kire no sɛ o kyekyere nneɛma na wo de bɛsoa ogyinifo na wo bɔ ne menane na wansere wanwenwa kae sɛ nneɛma no wa bɛsoa wa wa besra ampa wo pa wase eden abusuafo eben nyabotre abusuan be na yebu ne yankan wa ha yanchi obi an so obi atopetetu mo na mo hwɛ yɛn eti wankasa fa paper mesna no de no obi di timeline to ase sɛ about 1 minute 120 seconds obi tu petetu eti mu a mo jeje aba no wo pa wase eden Ope wasi nko hu tintin ahwe a e na oma na bebie nkwan. epia ɛna ɔhene yɛka ne sɛ bibo brani enko ohine de ahia ɔhene on ohine o tia pa kan mu na na de onamfo ye ba wo ye twɛn ohine no ni ato aso yɛtwɛn ɔhene no hwɛ ɔyi akokɔ ɔse sɛ ɛnyina boa bɛfa ne ho adi paa deɛ nkakuma ɛhwɛ hey Yo wo baboni no wa mrese de otete no. ɛnyina boa egya behia to Wo baboni so otu be bi ka. esumase awale we ɛhwere esumase empratwe efiri kunaye ehwere kunaye epia wo Yenim da ho so aye mo nchen yu. ebe bi obubu de emrante hin of Japan be pa na konya no hin yanku yenim ɛna bɛ ɔba wɔta toto bɛrima botom nkyɛn no wasɔ ne ba bi bɔne yanku a bomochichi efiri so ase be ka kiro se odanche me wuso aye enyina tinye nneɛma a yɛntimi nso a nneɛma ka hyire nto ho sɛ ne wa bɛgye wani so ye bo wa pampem no obi pa wa pampem no na o hye ukomu de epia o ɛnyɛ daa nso na kwase akwa glo obegya ne ntoma ho enukure so na ohu de mu oduru kwase ani ti ana agragu usuma abofra nso a wonam na ju no ɛnyina bo agya behia to abofra bo nwa no mo achichide yenko epa ebehu ti nya kyekyere boa yenko ofefo suma asra no wansum bia esu more yenko ewu owe etise nsu ehwegu a oyɛ ho hwie nyi epia o yenko twa ye medi agro sini bi kire no ewu aba ufie no enko ya yensu nka sɛ akamenku o akamenku a kukuru ni jaya keke tamampo mariwa ehun hyen tu blesu arewo yenko supra ejai jai ma pese wagya na ye kese a ye fudua epia o wan ka sa utimu ayeyiwe yibo epia o na eyi e kan say kanu yenko ye go nyabotre epia o ye nhwe obi cha kokko ho pineapple mo yetrim nsefo ya mo yebu ni siri na ma o si cobra besi so ye besi so anke so na wa mu kroda ye kotwa wuti usi kroda mapampem mama trim ye kotwa to atwe na de ye den refu kro mu hin aben a wo yira dwabo ase epia o eda ponchina ni behu no ene behu ne tenten yenko abedwafo ne hwe etofo mo abeka che petetu bo mo beka che ye yo ti abusia mo mo mfa sembo so nkomo no ma ya de pa mo mo nsema na mo nyo mo sen epia we eye na na atachwo akudua a wanya ne ba bi kuro de na na gyae ni enyina ebo mpa ye se daachi bi yensu yeni ho a na de ye no agyanhwe so de ama enua ba na asu din de sen din de ama kodua ana ma me nso na ba mansa kodua yo eti se de ema atimi asatu a omanfa nkwa ha yo nom de abegina ada kana mamre eyebe ebe nso ne de enipa didi djuma won kasam mebusam eti ba ko nchichemu nsia no o kan eni animu na diskan na o si enyansafo kasa eni o mebu eti obi onyansani a nana no hwehwe se benya bewo ni mu o san na soreba na mtena mu di chiame kro bi a won bi abro no bi a wo so bia so pese o frame nua mai na no mbesi akan ya o mai krado mimi namba ne de uko midi yemu abenya eni baabi abehwe ne bia namba om de beto so no frɛ na menfo omumra nyemesi akan yemfa nkyerɛ om se ebe no e man so wa ha omubu be ni bi monye me pia o